bra na ensem no doso pass wa ayo ani ofan fi ani Central Region finfin mountain mo na yen wo recommended na egwafo Abrem Senior High School no say emra wo mo niso no aboro so say atra so aboro aye double in fact just aboro so ama ayi ama aye bebre na ene sanya yesi adesuafo no wo mo mfa buo ba ko sei e ma chechefo o hani headmaster one new wo mo fa ne nyehwe na de yetete akura no ne se wo mo say ayi Senior High School on mo 2020 no mo the year 2020 efie pinu ne aduonu mo wo mo koto share assistant headmaster so adani yesi wakwaji obi mobile phone na sa bra no akwaji ye na nipa kura wo kuta mobile phone no a wode eye calls eye so niema wa bra na ye school hours ya chese wo se osua de no na mobile phone no wode ye de ope and assistant headmaster yes was CZ chire won beka ho asem adesuafo no teye o mo se hene ha wo mo kokwa pai wo mo ti kwa papai wo mo frefro mo ho akotu agu headmaster no so assistant headmaster no so ofagyaye wo mo bro no botro pa adesuafo Senior High School for bro assistant headmaster nya asem ketwa ye nka nkwa chire kura yese na nse ya kura nso ayi adesuani ba ko ba okuta hwehwe and wo hwe nanim bo life for bra teacher ni gina school dem wo kira de and wo no hwe nanim wa hwehwem polish nanim teacher ni kokobi sa na asem wo adesuafo do be ye 12 ato hye teacher ni ne so and ye be hwe bro no say wo faja yese de akoso wo kom na ekoi se chese udru school yi mu agwafo Abrem school no one man entrance ni ai small gate ya di wramu no chese wo fa asema ye ka no eti se school for bebrebe to go so teacher gate we oba fa hin no apia bonte ne wo mu di school for na assistant na sakra ne wo hu de wo fa na teacher ni wo mu di wo mu nya pa na ya hwese ensa beka yensa ntweni opani da ko amaso na waboye mu sanse yenya ne ntie se sa adwutrasam ne anyambrasam na adesuafo na eye no wo ma hyase eye mu hwehwemu enti yakwa akwhwe ne abisa no se wodi ya kire kakra no akwa akosisan yase de ba ye kura anche ye nkansuo kura aya nanse ya yase papa ba ko efra ne besmark menta wo ye kirekire ne ye wo school mu ho a ana adesuafo ne bi aya anyambrasam bi ne atutrasam bi tie ano ana wo ye so wo be hwe no atea sa nkrofo ne se what do you mean dia na mo ye no dia ne mo chem so wono na wo kwa akotea wo mo no wana adesuani no kofa gange na okofa ye no so wo mo ya adesuafo chesanye se wo kwa abontino wo ti school mu ho a no wa form gang nipa be ye 16 won be bro papa ne papa chese odi oye ya ne abo uye ya ne abo obani da ko ye mi san hwehwemu na wo mo ye na akosisan adesuafo a wo mo di sam nyambrasem no adesuafo kuo bi potin bi no wo mo di sansem no anasa obie dibi 16 ne ye sronko 12 ne ye sronko wo mo abo assistant headmaster ne ye sronko yo medase papa se wa kutu samre masom tutwe ewo MP3 mantum me de o ekopie mu ewo commander edna egwafo Abrem KEEA na tese SHS wo for no ensem ewo mu papa ensem no metumi aka se emu kuma bi na wa oboso no bebre wo ba ye ka se ye ka daje ebebo yan na animu yi akwaye buachi bidin ewo school wa school kwala ni wo ha yetimi emmo mo temso anything ensam SHS teacher for any management for no bopa yetimi enya ho hwe essence kwala ye bone na o pese we ken atmo sesia aban de mra ba se wo se municipal mo wo no mo tro ho letter sa kwala ko na bia mo pese mo twena so anase wunyi na diku hokra municipal metro letter the letter no the akọ region na region the akọ national na national so the akọ free SHS secretariat ansana oma sign ansana kwala ko no mo betumi atu anamo wa no ho a mwatumi akwala ba ko na ye pese ye punish ne ye bono no just actual letter the municipal ekwa akoduru free Senior High School secretariat nyina ansana akwala ba ko na ne nkwala du ya ade bone a ne letters de A4 sheet besa enu nti
akwakoye asɛm a sisia no enkwala no that atichafo a ɛwɔ commander edina egwafo Abrem SHS entimi entene wo mo yie ebi na wadi kan abobɔ so no 2 years ago assistant senior house master and uncle school bia mu a senior house master ne assistant ono na nkwala scroll no pa nanso esai mobile phone na yesem ye yusu school ho akwala ba ko yusu bi no season yenti omutwa gang edema no ama ono kra na ni breye pa na enu achi teacher ni ba ko akwala ba ko a wo classroom na teacher ni ne kira de oyi mirror o de hwe na ni no say na class hours pa ye kira de na mirror kra de o de be den o je mirror na no de free form e ma ne pa ye na enso browa nkata pete wo so no kre teacher ni ne phone school ko du ne eye bangro no enkwala yi omododo be se maako du nsia enhwemu kakra ma ye chese ebinom obonsam power yi omusibi enti wonya ye ya na omafo mo bank ya bawo so omoko atake na nye good Samaritan ko bi a anka yenim ne to no no kra no omugina so STZ ni moto ode ko school da bia no omusizin ki no ma atam ne ko ye police case ansana ato ba betwa nti akoso be bree wo kanopani say yɛnhwɛ adekyerɛfoɔ no teacherfoɔ no ɛwɔ school mu hɔ no ɔmo te bia mu te sɛn ka sɛ deɛ wo kyerɛ mu no na sɛ wo ɔmo ma yɛ mɔbɔ mo so sɛ nkwadaa sɛ bi ɔmo aduane nuane no ni mu no asɛ wɔn anya kwahwɛkɔ no wɔn ayɛ nsoro no ɔmo ni na nnamɔ anaasɛ ɔmo da so discipline nkwadaa no sɛ deɛ wɔ sɛ wɔn discipline wɔn pɛpɛɛpɛ yo me na meda sɛ no kwasɛm ne sɛ a teacherfoɔ a ɛwɔ school hɔ deɛ no kwasɛm Wamu gusua omo ya oma famu bia so metuna mankwala no da achen papa nemom enkasenya tete no atichafuo timi di omo nan esifom etete nkwala ya brabo papa no sesia no maka se atosini bebre ebi ani ankwada no so edi sa obone no ya chi bi ye de wo magina disciplinary yi anim de ankwada no so kura ye wo mo dan de na ekoso ho side yo sesia de school ho no kwasem ewo mu ni se ocheche ni se ya o se akala no mirror se no gang na ba me ko report to a police station eno achi school management ba mu e ma mo awofo so be pa achaw e me yi assembly police station etbo etwaye Mr. Bismarck minta de yi se ya na san ya eti yen so yo ayi na me bisa se ayi ya kana sen na me bisa mpo se ya no guso ka sei adesuafo no a aba beto dwa se wo mo edi se anyambra se mo no wo mo de ye ntwero letter nkoma municipal ye ntwero nkoma free senior school set ayi secretariat se wo mo nso di boni nti ye ntwe wo ma so police station mom na akwa ma wo ma fu aba be pachew na nsusuban na ada so awom. Yes, no kwasem ne se achechefo no bi echire mu se ohwe process na ebe from municipal to region to national to 3 SHS secretariat no before say process ni na be from na 3 years from twemo ma kala na yoku ko enti kwa so ta ebi mu years ku na bi mu wram enti atichafo no so hu pan o mefa to a o metumi atechika process na isa na wa do tete na yebetumi atwa ado ama osedo ado yi nyina yi asa na wa ba school back ana ase ya yi wadi after school nim esan se ufu ban no enkoyie na nso se ti ade e ye me se nye yi esan se obeto letter baako na akodu pue secretary normal protocol no 2 years 3 years na che problem akola na wie ko ani ko so de eche na asem wo de akase ya kan de be chia san chi biem